Edi ani kire oboase is kane panyina no ye mrahye bedwani ede ema wo mo owura Edward akwesi enin wonu na ya kasa kire mu se ene Adwoa Safo a ye mo ne chem so wo my god na se no eye NPP fo no na aye no sa omo an so ne so da no ogege ne so oh Adwoa de ena Adwoa de ne ho ofe ena Adwoa de wonu obi anko suku ena Adwoa de oye sei eni aso ne so na ne waba be ye sei no odo no mo wasisade bi ye pimples siwu na okrokro no dondo no ebe ye mpompo kese pa de amobi na sei no Adwoa Safo ababa ye esi wo konso a wo mu entimi ema no nsi fom wo no wasi otumra no wakire sie ebra Adwoa Safo bewura amanyoko ni mu no NPP amanyoko ni mpedifo bi ene ne kwana krana wo mu na nso de so di bra bi ane atam de ama no ebre di ke okwa mrahye bedwam no wonuru ba bia na nso mu di bra kase ma no enti ama ni tirima ye ne de sade me pa bia me ka menya ena ma enne no ma me no ebo omo ntrani hunhunu omo se so omo ama no deputy majority leader enya de so beba mrahye bedwam abeto aba amiaji 11 no atoma twentwene NPP fo de bo no enti me fa so bo ni mo bia me yenwunu Adwoa Safo yenwunu NPP mpenifo no omo na hye ase ye de sa ma no ba de sa se eja ye se wo hina wontie futuo na wi eye ntakrabo a woni tire enti ne de Adwoa Safo yi omo akasankasa na ye ne sa wase wo di enema bi ye mfato ho a wa wo ba su kono ma eja sa bres bibi wo nsam akorai okrokro no ne mrofo aduane nchensum de kwankum de serak papa bi na wo ye ma akorai di na wo ye manidi na ye manidi atira akora ne siase akodi zigini ni zagam ewurawura de mu ama na hu say yes ade de wo kwankumu eno ana wodie enti enei emre no asesa amasika no abafom a o kwa akwahunu gare de amasa akora no wadi enya de so obedi ne anaso wo kina ebi ena aye NPP fo ne Adwoa Safo do be kwa benya mrahye bedwani enti so mo pa sese ne hihye yepa ane ne amapa NPP fo de ato wo no ena so mutimi fa ade ye adwuma no omunya so obi ba ma yekwanu fufura ne ye hye ne soro ne ye gegere so gongongo ne baba na ne tima ye ne de so mo hye ase ekokokai wo mo ka ne do no a ebeboa wo mo ti de Adwoa Safo ye no enya Adwoa Safo na aye bibi NPP mpenifo ne bi ena aye ne sa so ne so ama ne se bi wasoro ena waporo kankanka egu wo mo so a omo ye ne hwea enye ya o TikTok so ena wo gi nani no penyini pa be de akire